abusia for yetwa ensem no eso eno mobeka ya enche ye bia I see June busumi that was on the 5th June 2021 and yenya nente ye ese ye ankasa ye papa nyamini power so for TB Joshua waka enchine egu na ebra ni wo no ebebeto abonten na jese nipa bebre ebo bohu na ebinom kase ye said wo ye no nse nyame man the church members na wo mo sori ni mfonyi ne de keka ho a jese wo mo ni se ni mfonyi wo mo enchen a eye bibia ede wa ma wo ne no na namsom ama nyame ato ensa ede afrenom na ebinom nso so ekasai in a different way in a different angle na ebinom so ni se eye nyame ena ato ensa ede afrenom yet one more na ye kwa kubu nsem ya wo ba bonten ede ensem bi eba ebebetu edwam na ne nsem a wodi ebebetu edwa na chese wo claim say ya papa TB Joshua ni wu a wo wu ye no wonu onimhu bi wonu na ku no denti no no na ku na entokwa koso ewo hunhum efemu chese wonu na ewene battle no na sa battle na wo wene ya no na namsom ama enede TB Joshua one can atiasefo ehu ebiem na no na dodo na zi kwamfo nyame timi gya nyame nipa dem hye won sase kuno abra chese wo yanti nyoma bia se anase yenim de ekoso enu anu na watimi akuno just like that na no na dodo na ehu ni se wo kan we nyina just because of say ni din adanansen ejina wo perfume or page bibi ejina so ede atrendem na ye na entry bosi akon ewa ha yi ede na chese ye nsuro ye mohu ye sheki esanse wo be kiremu ama ye ehunu se comfort wo betimi akunyame nipa na ekwan ben so na obefa so ede akuno ye se nyame nipa no wo mfiri nyame enu nti na obetimi akuno na say genuine man of God comfort etimi you know ede efronti kame wen na ye ne na etwetwe enkomo nana Niaba said ye comfort anase kwaku bonsam de nsam ato edwai de na betimi aka ede afa ho comfort wotumi so okunyame nipa yo nokure wo mnie na kwaku bonsam chia wo se sebe oye pani sa abra kwaku bonsam komye no na me okumase esua TV repair. Oh, okay. It was a Comcam secondary school to be Jai school. Jai school, okay. And na kwaku nsam wonye sebe akwala wakomu. Okay. Na empani se grass ebokra se de ye wodin. Grass ye kuta ye se ebokra se de a o me grass ni na ade aboy. Oni kwai se ordina no to ensem bia ensem fata ebebe nipa bebo ni din akasem boni afa na ho. Okay. Because ebeduru ba bi na Ghana ha no wodi pa. And to me no edin da so wo ho. Okay. Entini kwa so oyadie bia ebegu ni ho fin. Ama obi akasatia na kwaku bonsam. Okay. Point of correction, ye ni nyame nipa eni bonsam nipa. Okay. We are all human beings. Nyame nipa bi ani ba bia nyame nipa na bi ne ebi ne me ebi ne na kwaku bonsam ebi ni TB Joshua. Ba ebetuma ka say wo nyame anamusini. Ye nyina nyame anyamusifo. Yes. Ye nyina nyame anamusifo. Nti asofo ne ye be classify wo mo sen. Oh, onu ye sofo so edin sofo no edin no afato no so. Ti se komfo. Okay. Uti ase sebe santima yura kra no owoni din pa wo ho. Okay. Enna na konwa din ne de otumfo amano. Etu ono sofo no owoni din but adwuma na waye ntini ase oye osofo. Obi di kwaku agiman. Okay. Ne ma no onye sofo. But obaye ase obeka nyame asem no. O se ene ede sofo afre no. Uti ase. Okay. Na kwaku bonsam ka so na kum TB Joshua onye no kwafo. Okay. Me a man of justice. Nti den na hu ni say mane nye no kwafo. Ghana ha sofo akum dodo osai. Ghana ha sofo akum dodo osai. Sabe omo te Ghana ha ni nyina kom. Sabe edi akomfo atem wakum sai. Okay. Ya wadie bi ho oni pani kwasa okwagima ho. Na be ye twa edawo.
Senko nim sofo kum dia sofo na o ma ne bosom a okọ ne hokwaje na o senko ku no daga hu hia so bakọ akọ e de camera si ni so akwaje na bosom wantimi ankum ukuro mu dia Nigeria mu na akokum obie so on na be kan no ne kuro mu fo dia no mo nka no hunhun ye wono ma bi wo a eni kwa asese be wo ye pani a wo ye e ma sabe ye su kono ma bi e kasati yawo wani twitwi fo anya no kure me kan yu dam oboa kontompo ampata no kure yintwa okay wotia se sa wono obi nam ma no kure nya dwuma kwakum nsam ka so na akum osofo no a me si me huobe oboa I just say like oh my yehunu say like oni tumi obetimi dia akum ana say den sen na wo pa confirm kum nipa okay confirm onkum nipa obi akra kuta odoma nkuma obi akra ekuta odoma nkuma but se wodi nkwase asem a yetimi tian mo tian ne sesen ene dia yem secret what you say okay etima onyina ba bi da enka so na kum TV Joshua so wodi kum dia onkum ni kuro mfo dia omudi na tem no masem no na o ma yehunu say konfo entimi enkum ba so obi nso timi de obi mfonyi kokoma konfo ana etina me si yetimi tian for security reason timi si yenkum nipa mame me say yenkum nipa for security reason timi nkum nipa oh that be say hu say konfo twetwo e de akokum obi ba yetimi tian ma na yeye say na tia no na me hu ni me pese me hu say bia mo tia no in a form of ebi ayare mame say o secret life awobo eboa entimi so e secret yenim say your secret o me nka say bia wo be kire mu say ebia kwan we so ana say ebia anajo ye sore kokoye say ban beti me hu say tia na mo tia ni in a form of yare in a form of them because so obi wo ho no otimi do no be ya say no sebe yawo no ma bia sebe kafrache mo no mo kan bosom ye anyame okay what you say yetimi didi sa adwuma no because ebia wakoda do obi akonyim sikadi ebia sebe oyo oba wakosisi be ma bi ebia sebe wakokasa tia obi tisadia wukodi obi atemachi wudi kwakwoto no sa na wudi obi atem so na ka na otimi do ma bosom what you say okay sa na tie enti nipa ne de waba ya bosom enti se nipa ne de waba na se bosom no hwe se so adwuma na wodi abram ni nipa na esafata se wo ye ni wo pese me oye ne ye wo ya obetua no so kama okay nti akatua na ebitimi ye owu ebitimi ye yare ebitimi sabe edi enya wo komfo no na wo ye sumsum do pe na odi ba ye nipa okay na still na amukum o se mesi ene na still na amukum nyame na akum Davio what can wama ya tiase se ye enya wo komfo na wo ye de ade na bro na ta wo ye hwehwemu hu wo me ba wo mu se komfo ye twa emoja gu komfo bi so da Debbie go entimisi enya komfo na ekum simple ba se mu na mo ye adwuma ede ma sa enyame no nti se na se sofo nso gina ho ade book e kasa no kre me boa sofo gina ho di book kasa e ma ne ye adwuma sa na me nso me di mi podua ye kura mi ebetima kasa amana ye adwuma ba ni nyina no tso do kwa makwa say okum obi anata obi ntimi mfa obi eyi nkonkoma sofo ma sofo ema ebi ayare ana muntimi ntia nipa no election tiama ma eja amfiri suru ama otiam maame asebe na wo kan yesi bibia wo nyame ho eti ye ya konfo no say ye koma ye sere wodoma nkoma on na boss no bo fam say on ma ye kwai na on fa na dom nom ye na de ye yi na ye ensem ana say nioma aba ede afa ye papa enwo TV Joshua say ebinumu hu ni say o mfiri nyame ebinumu hu ni say ye ni mfonyi a wo ye say obi ye sofo say o si ni nyame ana mutini ana say ni nyame nipa wo nti enyu su sofo no so obi ye sofo na say bia wo enioma bi ti say bracelet owo enioma bi ti say banner stickers na say asoruma ejidie ewo mu a eno no mfonso ewo ho ana
maame fu ye kura wi so wo gidie wo eboa sa enti eye se wo di wo gidie beto fon no so na ye bone se me di me gidie to fon so enya bone mo enti ni bone ni sai ye wo Ghana reverend before ye edi ni picture ne na yi asofo bebre wo so beba mu nyina ye bi ni bone ni sai me confirm wo we mo kawa me de ma nipa e bo no ho bai mi wo habai gon so de nkerim se nke wonyame ho ye de na ka wati mi bo nipa ho bai asema na wo kan maame sebe kafra che se wono common picture no owo ade bi egidie okay ejina wu nipa na wo ji ade no so akonwe a wo tiso se sa wo di ni se enti na mobile no me makwa is die pen because na me waka pen o just say enti o kan se so wo gidie a se snap ya ba na hwan so na eni gidie ade bi onipa bia wo ye bia so onya gidie so wo gidie sa konwa a wo timi obakoto aso no benya bibie fira konwa ni mu ebebom okay that's the fact and enipa bi ni mu a sabe ye sori ana ye condemn nipa bebre no enti ordinary picture asi wo say mo Christopher mo say oye nyankopon na gina nyankopon tem enti true TV Joshua no ordinary say mo fa TV Joshua so dia mo nyankopon okay enti wo som no a what is wrong osom na bibia ni mtenya enu na ebe na anya TV Joshua no osom na mo osom na mo Roman force ye dia se ba mo Mary so okay adi akoma nyankopon Islam Muhammad yai akonfo yesi ye komheni ni konfo anoche ye de fan so e ma no de koma nyankopon ne bon ne dia yin ba odi for bedia na odi for ya me odi for on nyame mo on se be odi for be odi for why because me shan koma ni bam nana fans we enyo fans nana fans we enyo fans men demfa ye hwe Bible ma ye hu ye se ebinum yiyi wo ma so nkawa ne wo mo yi edi ye wonya na wo mo esum no ma Mose ebu eyeden efuye ma 10 commandments no kwampo no wo se no na che se ade a na se ye hu ni se eno na se wo sum bibi ne ya ade a eye nyame achiwade enti eno na amadodo na hu ni se although say ubetimi aseve eye wo sofo say wo som no but say even say like odi ne mfonya na ni bibi beti won ma hu ni say eno na wodi gina so edi aye bibi na no na dodo na hu ni say eye wo Christopher bia nti calendar boni dem say Yesu calendar okay so we conclude ni say dia eni a Christo ni bia Yesu calendar bia ba dem bia tifiri wo okay because Yesu no bia no wo hu ni da eya branch e bi owo Israel ye di mfoni ni adani Yesu eni e di egidi ahyem o eni ye follow no eni obi anti Yesu calendar bia boni dem bia na je say ye no so ade a Yesu ni ntenu nso hu ni sa wo ginyame bia wo gini bibia di wase munyim na munyim adifo ni enti ye adifo di dia ye ginyame di meboa okay adenti na ye boni ba ye said the mo akonfo go ho no ma asem so mo wo mo nyoma ye enkrofo ba mo ho no ma na mo de ma wo mo ase like me hu how am putting no efa ema once obi wo ho no ma okọ sofo ho no ma na se okọ obi e ho no ma wo bibi a wo di ejina ho no ma ye wo se ana ebi agi bibi ni a ana se bibi e ba ugina so o se ugina so na wo de aye bibi se de be ya sa o how na e ba wo so no ebetimi afri wo no no enye huhumu ade eno no e ba ne sen na like mo ya mo de asofo bi no mo nso so ya mo de asofo bi wo ho no ma otimi ka se ensuo oyo na oton na ode eye sa enyoma no enti se osofo bi eye sa na konfo bi nso ye se be de ehun nso ye da eye mumienu mo ntem enti nyina marketing ye munyina mo ye marketing business Ghana obi ya marketing say too much marketing amoye go dem mo amanfo hwe mo videos no na aduma wura nde o so onya na onya meboa sanete okay na yai ensonso ye wo ye ne wo mo ntem eye say omumom na penti ye black e wo kwan benso because ubra wo kasem no bi ye mfanton wo say omu yiyi omu so ma ne ye ohoni
ɛsom no ɛno nti no ɛde akyideɛ 10 commandments ɛma Moses ɛsɛɛ no na yɛ sɛ Kristo so wɔsi egyae yes I didn't know. Me ba me kyerɛ mo kyerɛ wo okay kyerɛ Emransem do Nyankopɔn de ma yɛsi ani so no odiifo Moses ebehunu saa de no ɔsɛe no enti mransem no na hu hia sɛ nka edi so okay wo gati me point ni ye okay Nyankopɔn de ade asom sɛ fa brɛ na sika ɛna abato sɛ sika ɛte hɔ ebie mianfo nso a na twɛn me koma ba kɔgye ade abambaye a umie mianfo nso nti ade na me de bro ma sɛ no a ɛde me ntina wo sɛ yedi ade na akyi bi tina je so hun sɛ 10 commandments yɛ sɛ ne ntina sɛ de atwa no kwampo nyɛ ɛno ntina sɛ bi obiara yɛ de wɔpɛ ɛna kristofo ebi kunkum nipa de gye de wɔn de yɛ no because nyɛ mransɛm ne nyame de ma na asɛn firikite na sɛ de na wo ka wo sɛ ɛyɛ kristofo na asɔfo no apenti mo black one penti mo black ɛwɔ kwan bɛn so ɛwɔ mu dwuma mo yɛ na ɛwɔ mo nso so de ɔmo yɛ nti mo nnwuma no na ada yɛ di ama mo hu nsɛm mo de nkɔ mo nso de nkɔ no nti na ama ebi a yɛ nipa na hu nsɛm so yɛ da mo ntɛm nti ɛba ne sɛ na asɔfo mo na apenti mo black ama mo de nyɛ onim sɛ ma me kyerɛ wadeɛ bi sɔfo bi ba me krom okay ɛbɛka nyame asɛm okay na me wɔ maboaboa emabunu ano a ɛde yɛ community me prabro sam so misiku ma nwie communal labor okay on say na tie ye prepare krom Sundays okay a unity fan club and am South football team okay Boshiako fan club na sofo ne ba ye no ode me na nantwi Boshiako na be ya topic okay e di preach ye se wo ye osori ni a eni kwa se woni konfo enante okay enti Paul wono de okoto se amanfo okomo a wotena ase ye bo twene ni bi ene wo mokom ye no ne no nyanyame nipa Ghana ha sofo sane ozu ba mpaka enti me papa no na me respect ni papa but o make comment bi won na sore ho efiri ho me se me mpa na asem da na me mpa na asem so da se eni kwa okoto patro no hu se okomfo eda ka papa mu ahu penmu a okasa sei yai akomfo no nie omdi penti ya black ne say ye som bosum twa emoja okay yesu nso di ni moja enam ode mosim ode be pata bibia Islamic for egu achiriwia omutwa moja okay enti sabe Abraham Nyankopɔn ka so fa ne ba Isaac ma fɔde no nyame sa san ma ni di odwai ɛbɔ afɔde enti that time ne Nyankopɔn na ɔyɛ bosom Moses kuro ya kokoto ɛboɔ so ɛboɔ nim di nsa egu ɛboɔ so bɔmpaye ɔhema na Moses sabe onye nyame nipa na ye wono ma bi wo wa mo Ghana fo no na sebe mo kika nsem ana awie ye nipa bone fo enti me ne sofo bi anka me be former SD kura asofo mi hu a me chiaw eso do na mo twema nso yes because sebe musemu ye nyame adwuma okay ana ye de na anya ka wo se mo kan kwaje sem ye nsakira ena dia mu ye nya business na mo ye okay enti be de na me obi antimi nsakira me da because me just on dem na come ka me ene na chesa asem na de enye na ne ebeka edi awie enti ye ya sofo na wo Ghana ha no ukobro ni kuro ma ye ni adage de kwotena so dem ko ekre baboko ye dwuma but ya sofo ne sanse sebe omo pedi omo be die enti no omo condemn ye na konfo na ye din habai ebu anipa no sanate we de nana ye de yenkomodidie no eba eye na wie ya enesa na nana ye pese ye hunu wonioma wo ye no eba no se obi a oni favor obi epe favor se bi adwuma mu akwantu mu ne wonko ne ba utimi ye na sen ekwan ben so na wo fa so a wo ye no ma me de wo nie okay ma sem beton me ho no kre but sebe me ye omamba pa no ne ekoso no me so sebe me ye pani e wo se ye nso me ka bibi
na sɛbe adesrɛdeɛ ne yɛde srɛ ɔman no sa ɛne sɛbe abae sa sɛnea ɛrekɔ so no yɛn nyinaa yɛyɛ ase fam nti na daworoma ɔmfa kwae bi a ɛbɛfa so a ɛde asomdue yɛnim sɛ edua a ɛde mfie bebree ahyɛ wontumi mfa da koro pɛntene no because Ghana ɛsɛe firi Kwame Nkrumah pɛn so wɔgye fa ahodie maa na ɔde deɛ ɛkɔgu sɛ Togo eti Ghana na ɛdi ka asɛe dada na deɛ meyɛ nie sɛbe ebi a obi yare sɛ yɛ stroke diabetes yadeɛ bi aka ho HIV mini na duro mepatwɛ mo ntie ne yie mini AIDS yɛ duro ebi a sɛbe wosɔ sika mu na asɛe woyɛ adwuma nkɔso menyɛ loto menyɛ sika duro woyɛ scammer mɛboa wo wowɔ aburokyire nkrata asɛm adwuma asɛm ayɛ basaa mɛtumi aboa wo deɛ meyɛ no no mewɔ Asante Nsuta Tonsu Kumase wode woduro na so wohwɛ na ntwibo asia ko a obiara ba do bɛba me okay na we de yɛntwa ɛyɛ wa no comment bi aba ɛwɔ ha no ma wɔ sɛ yɛnka na ne wo wa no yi a wonkyekye bibi mu ɛmfa ɛmom no yɛmfa ensia ɛnisa yeah link up city was say this man know how to talk well okay Teflon edia wode about him so this man want to tell us that even fetish priests are all men of God. You have to explain that part for us well to be clear. This man is confused because when Moses destroyed the 10 commandments, he went back to God again and brought it back to the people. So what is he saying? And even if Moses destroyed the 10 commandments, the word of God is not in words. It never dies. The power of the commandment wasn't in that stone. Moses destroyed, so you should know your fact. And someone busa na said the world can person who say I conform money asofo munyina mo yenyame enipa ana. Fact na Ghana for ye bre no a sebe. Ene obi adwuma a wo ye kura no otimi gyae no akodi sofochi. Okay. Ye ni nyame nipa eni ani busam nipa. Se Nyankopɔn se obebu aten a obebu wo aten obebu nsuma aten. Atemuo ekuta odman ko apɛ. Obia nso ni wa wawu a wabɛka se Nyankopɔn bu maten se mayewe medi fo na medi bem. Okay. Ɛyɛ wo gidie ba bia wo gidi se wo gidie wo no akɔ. That's all. Se glass ɛsɛe a anya sɛe. Moses kwagi mransɛm dunu ba na ɔde bɛhwe wo na ɛsɛe ye no. Asɛe. Jamaica ho temase a. Wo sa kwagi foforo de ba asase no ibi brodi kura wo yeka first one ba ye janim jaka bia nya papa. Okay. Mimi gidi akira me se meni asofo nyina ye one. Okay. Because nyina Nyankopɔn na bɔ ye. Okay. And obi a obi ofa so a so ni Nyankopɔn. That's my reason. Yo, we dey na na ye DAC no telephone number ebia no bi be pese wo ne wo ebetwetwe eye enkoma afatu edwane. 0244 95 40 10. Okay. 0244 95 40 10. 0241 20 41 24. 0241 20 41 24. Ebia obefrem no mepamocho mo hye no nso. Me obi a sebe eya me tight. Enti se bia wo frem na wa anyame a wo de Jaudi ane wo picture me numbers ni nyina ya WhatsApp. Die hia wo no ya record na fa odi no picture e ma me. Me tia me no bekasa. Me do obi bia ase. Ye nyina ye mpa nhye ye tirimu se Ghana e de me no mienu ye dia. Enu ntinya e koso no ye nyina ye mo ase oman no bedwo because oman ni mu dwo a wo wasoma dwo me soma soma ade adwome ye sre abai ene na dwumayefo se emaburu no ebre oman no emu ayehye ene nipa baako sebe na kufu ado obi atwe wo Ghana na mom sebe once ye wo mu gidi a yato aba edi ama wo ye di bisa obetimi di aduru baabi untimi nya ni nyina nkosi na de hia me se emoja kagu a ekoso am robina ekoso ene adwuma a emaburu betimi aye wadawroma akoye sebe etira sunda ye di eboa na obia ensan ka ne chefa kakra obetimi di aye
ɛde ama ɔman no mede obi bi ase ɔde ma nkɔmɔ nhyɛ obiara. Jo na ebusiafo na entwibosi akon na enede ye ne no etwetwe enkomo wode ne nsem ato eja wo so wade ntwefa nsem no ho ene sen fabra ebebetu eja e too much gh comment section na ebiem nso like videos no share e all the social media platform and so follow yen e your IG page and your Twitter page so @gh_ Facebook and so too much gh na medimo esie no media ene ekwia sikapa dasene yebesan edi ehia ebi makram. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankamuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH.